ɔbaa no a wafrɛ wo papa ne wo fa ɛne abusua nyinaa se ɛmɛsi abusua agye ato papa se adeɛ a wɔmpɛ ɛkɔm sɛ bɛde no ɛkɔm no mmienu nyinaa ɛsoro kɔm ɛfo kɔm bɔne mu yadeɛ mu apɔmuden mu ohia mu sika mu kwadwo asare bedi akɔgyima medo na me ne watena akɔsi sɛ owu bɛtete yɛn ntam gye saa ka wɔ ɛyɛ ɔdɔ ne nokorɛdin ho nsɛnkyerɛnneɛ So Ghana any gisem aba ama Lemfi say download the end back with Lemfi or download the app we be mouse free. Maybe show just go to Play Store and say iOS na download. Do we are signing up or signing up na send the link in the command of be or more brochura uni momo. Our moon use Lemfi and find send this cano. Or more yeah catch on so moon use Pauline promo code POLENOM fan signing up. But the way into the Lemfi say be so many say what they will link am more adoffer so one signing up to Lemfi. Into no so adoffer no send this can be a bro $100, £100, €100 Lemfi say obema 100 Ghana cedis instant. Aye, ote crank into nipa ne send this size can brewa. Unya alert over to any na second alert so twaso. Na say 100 Ghana cedis no aba. Lemfi pen a bit to me ayewa do ye say. Inti catch adofo na catch adofo na catch adofo biem say Lemfi aba into your mon download the Lemfi na enjoy. Yeah, mobi bi akwa ba eba Polino multimedia say o share ano subscribe say na de bia wonsa ebetimi akan straight. O hwe ba bia mi gina ya me wo yankasa ye director ba ko kumawu director ba ko a wo ye hit pa asare bidi akon me kan obi anim no san ye actor me director papa pa zuni twam no director J zuni twam no ya ba wedding na say follow ye na yenko hede so ohwe atade e hyemi a he root na edema me kwapia papa ene de sa atade we ma me na me de aba yankasa director baako asarbidi akon me de aba no wedding yenko na yenko he de ekoso ewo wedding na se follow me ya di nyina na bo achi yado na na ntwi si akọ and the next ntufo echiano and the sebusu sa so na akọ asante mampoma na na asante mampoma ne na ni suta na na ni ko ne be ma ko asabidi akọ tie se fa ne fra kenya se ye nka satade so ye mu bagro na wo so na ho atade e tu ni class tie ni abusua ba ko yes abusua ma na yitia wa se ni e la de se do ya tu mani no wo be no abusua wo me no kwa na ye de e ko sa me kana na no amu busu bra ya wa de no nsia no so na ka dia ye de e bi no fa nyina e chei se ma daru ana cha mi na tu busu ni ase do yes kapa Sa abusua sɛ yɛba bɛsrɛ mo de hyia wale yanka sɛ yɛba bɛsrɛ wa wale sɛnea ma bɛrɛ kwan so yɛ sɛ mo de hyia ne yɛbɛsrɛ no na ɛne na kɔbɔ bra sɛ metie akyiri na moka biribi sɛ yɛba bɛtɔ yɛde ne ho nɔɔma aba yɛba bɛtwia ne kagyaa bi yɛtumi ntɔ nipa amammerɛ kwan so sɛdeɛ ne de hyia ma wo a wɔso ne nkɔbɔ bra hwɛ no so yɛ dɛn ɛfama no nti ne yɛ sɛ wobɛgyina no ho fɛfɛɛfɛ nti yɛbɛsra no so a sɛdeɛ ne ho teɛ no saa na ɛno yɛ sɛ ɛyɛ yɛde tumo ni yɛsrɛ mu dwumadie ne mmoma yɛde abrɛ mu no momfa nto mo de hyɛ n'ani sɛ bɛma yɛ kwan na yɛ sikapa adawroma hene ne abusua ne papa no se memu sa mo sɛ
bɛrima panyin ɛna wodi n'anim a wodi saa nneɛma wei nyinaa wɔte wo hu aha yɛ din dodo bɛma mu so na sɛnea abusua a ɛbɛto mu no saa mmerɛ ɔmu nyɛ yɛn nsew no nso mu nyi ntu no nti abusua a ɛbɛto mu no bɛsɔre na ɔmu wɔ nsɛm baako mmienu mmiɛnsa bi a na ɔmu abisa dawase bɔ ne din paa bɔ ne fie din kɔdwo fie din kɔdwo mɛma bɛto din sunsum tarati sunsum tarati kɔdwo kɔdwo part 7 nananom madaroma mesrɛ mu yi ɛkasa yɛfrɛ me kwadwo asare din a yɛwoo me na ne magya woo me ɔmode too me kwadwo asare bidi ako kyima a mefiri nsuta fie ankasa ɛhɔ yɛ me maame nkyi ɛna wɔde papa nkyi so yɛ atrama ɛboɔ nti meyɛ adakɔ ɔyoko abusua a otumfoɔ ne wɔfa nimpɔn ɛne me a memekɔ a memu agu mewura mu sɛdeɛ mepɛ nti madaworoma na mebɛgyina ha ɛdin a yɛde too me nhwɛ sɛneɛ ɔbɔ ne mpaboa no na ɔwɔ asɛm baako ne bɛbisa ɛfisɛ ne mpanyimfoɔ ɛka asɛm mi sɛ anoma a ɔkɔ nsuo no ka ne mpanyimfoɔ sɛ ɔnom so fi sɛne mehwɛ no so yɛakyɛ ma wɔ asɛm a ɔbɛbisa bisa obi ansa na bɛtumi wura amammerɛ ne amanneɛ yɛnsɛ ne nua ntɔn wode hyɛ ɔba ɔsiesie no wɔhene prɛko pɛ na ɔhene nso kasa sɔre Nana Madaroma, Nana Takra, Emre Buka Sembi. I am paying for Cassim, sir. So, Wasi Pemaria, and I'm going to go to Sabi Guru, the Dika catch us about the Sremo this year. How are they? You send him for the beer here at Tapunaso. And you do baby, you're too pluma. Go to the Guru there, into about the serenity. I need a Kutano, and say, Gumiana way or her colleague this year. That's what they need the ma, the Bushia, or best serenity this year. So, what I will do, and need the Ama. Yeah. Chame Pia. Asila jo. Chame. Enye se minni munti na bia me we. Amamre ya amamre. Ami Musa. Na obedru ba bi no. Na ehɔ de bia. Se bia bru se bia so nan se ya me ne ofe so yini. O ba bi na ye kɔ na abo ya botiri. Se bi bebe kodru ye no. Na edi nsemba. Edi eni asem bi atia no. Ne mo mamenka. E busua bi wɔ hɔ a se bia son. Omo ye kanka twintwan. Nti na mi busa me de hye no. Ensuta de se o level sport atomic. Ho nyina o ni nimbo. Yenso bi se bia son yenso ye ma mi fro be wiase. Ho na matena mi nim de ku bia. Wada roma. Eyewo na osoma wo fa nom wo papa nom unua nom unamfo nom wo asore ma wo kromfo nyina se ye fa ne mayira eyewa That was to judge my minion. No, de nana, we young in so Biba Obusium, that's also or Baba Sre with this shower layer. One found two Obusu anymore, you show me job. And it's an empty forecast, so depend on book woman as a second on the pie. This year, no, I'll be who this year, no, on Nakasa. No, I'm friendly Busu for some metality. It's a no more diaba, every son of diaba. And yet, we offer Saramana diaba. Yeah, Baba tell you the best with this year. Ma, and Nana,
biribi a no yɛ yi ɛne sɛ me ankasa na yɛ ɛdeɛ sika pampani sɛ adeɛ no obi na awia bi ɔno ne kɔhunu yɛ ɛna ɔbɛsrɛ abusua sɛ wɔn ɛna mede nsi wo so sɛbia sɛ ho kwan da ɔne pae kɔtee a yɛfa nkwanta nkɔgyina wɔn kɔpɛ dɔ bɛka biribi kyerɛ wo na kyerɛ sɛ wɔnim deɛ nti a anaasɛ monim deɛ nti a mobaeɛ madaworo ma nnipa bɛn na mohwɛ sɛbia buru sɛbia so mpanyinfoɔ sɛ yɛntra subɔnten wo fantasi wo yɛn nsa yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a abusua bɛtumi ayi ano ɛna nsɛm bi wɔ so a me nana no bɛtumi ayi ano meyɛ sɛ metoma me nana no ɛsɛ sɛbi mpanyinfoɔ sɛ yɛkɔkɔtia no na afra wɔgyina ɔnkum a na nifa nsɛ mede hyia yi wadaworo mɛburu wadaworo mɛbra wo sɛ kɔ fa so kɔhyia no no sɛdeɛ ɔbɛsee yɛ nti ne din anaasɛ ho a na wɔhwɛ no deɛ wadaworo mɛburu ma ɔfa ase mpanyinfoɔ sɛ yɛde gya wɔ ne de asoɔ ana pia nana ne mpanimfoɔ a matena ase wadaworo ɛyɛ ɔbaa nti a ɛnɛ me ne m'abusua ahyia ha ɛdin de nana adwoa akyaa manu abusua kyia me wadaworo mɛburu mpanyinfoɔ sɛ asɛmtea yɛnte ne bi dɛ yɛbɔ no panim so a yɛbɔ no tɛda wadaworo ma sɛdeɛ ɔwɔ seɛ no ɛdin bi sɛ yɛwɔ fie a na wosu ti sɛ daabi no wɔ ha hwɛ oyi a ɔyɛ na asɛ ɔbɛ sɛ ɔwusu ana ewura akoa ɛkyɛ a oyi akwae ɔwɔ mi ɛsi wo so na ɛnto wode hyɛ ne sɛ ebi wɔ fie ha madaworo ma ɔnhwehwɛ mu safo ne wura ko nana no so wɔn mu a wɔfa ne kɔ ɛde ama ne paa ɛyɛ mi dɛ sɛ wagye saa asɛm yi atu na ne mi sɛ ɔbɛka sɛ bi nia sɛ mante biribiara koraa no mete sɛ wobɔ manu bi din sɛ ne nana nti ɔno nso bɛbɔ manu a yɛse abusua tire yɛpae mu abaasa nso bi a wɔ ne gyina bɛ nti wadaworo ma sɛ manu wɔ fie a me ankasa menim no nanso mehwɛ picture yi ɛnyɛ adeɛ a wɔtea nti wadaworo ma wobɛma no asi wɔ so na wato abusua sɛ me ankasa kora mehu no wɔ ha nipa di nsɛ wohwɛ picture no sɛ picture ɛfa hwɛ nipa wadaworo mɛburu sɛbia sɔn ma wo nda wode hyɛ no nhwɛ sɛ ɔwɔ mu a wɔmfa no kɔɛde akyɛ no ɛkyerɛ wo ni ha nana no wadaworo ma mepam kyɛw ni ha ɔhwɛ wobɛde wɔkata kora ɔhu sɛ biribi ɛkɔ no wopɛ ne saa ɛbɛtoa so fake ɛti hɔ a sikapa ɔwo me wadaworo ma woamfa bi amfa afɛ mu na anyɛ da saa na ɛte madie no sɛbia buru sɛbia sɔn ɛdin a wɔbɔ no ɛmu otu ɛsombo ɛwɔ abusua ni nti na meka sɛ ɔnhwehwɛ mu no ɛnyɛ ɔno nko ara ne badin a ɛwɔ sɛ abusua saa badin a ɔbɔ ɔyɛ yi wɔn mu ahodoɔ bɛyɛ ɛnan kɔ num a wɔn nyinaa ɛwɔ nti na meka sɛ ɔnhwehwɛ mu ɛnyɛ ne bo apayɔ ada mɛburu mpanimfoɔ bɛtena aseɛ yɛwɔ faase yɛn ba yɛn nua no nasoma no sɛ ɔmpɛ bibi mu na ɛmi na mu hia no yi deɛ sɛbia buru sɛbia so ɔnsi bibi nkyerɛ wo na si bibi kyerɛ me na me si bibi kyerɛ wɔ faase na ɔmfɛ ne ma yo abusua wɔn aso ne biribi ɛmina no paa na ɛkɔ nti nipa koro no wadaworo ma agora aí dia ɛma nana yi mɔta anyina wɔn nkyɛn ɔsiwo preto wɔn sɛ mpanyinfoɔ te se a yɛsa ne ɛkɔ akyiri ɛdeɛ nsi wo so sɛ abusua krakye deɛ ɔnkɔfa obi de hyɛ ma o woa wode hyɛ no akɔfa no aba yɛ nkɔfa ne mma sɛ ɔde hyɛ mani mpiri ana me nsoma no na ɛtia adwene nyina wɔ ne tiri mane nte ho ne yɛnkɔ mane nte ho ne yɛnkɔ abusua
Ebusua chiame Isha. Duade ba Isha, be mo jira ho ne duade ba amane Yagidi mu otu. Ade sika pa, empanyi si wunimade na won se de. Waduma no eno na ye wonim dada. Ba de na obegina ha na se wada no ho ani. Se me hu se asera gina Kokuwan TV gina ha. Kokuwan TV. Ine ma bi ye bia okromu ya MC4 mo hye yi ase ne ma kasa ho ahwan nyina. Mo chairman ne me no di akiri. Quality ewo ma se bantima. Sika pa unim de. Nti na wo ma ya wara asem no a. Oda ruma. We die we ma me kasa bi. Se me show ni ma me kasa. Wa fa ho adwene. Fa ho adwene de. Unim dada. Sabi ya na penfo wa asem yo mu ka o. Penfo se. Ni fa mi ru bo ntu we bo wi ani hu de na dia. that GH. Krobia. Ko nefa unia cha ya kwan enu se oyine eni osuano ni papa no ma tete so mu gen sisi a fare plus sisi a enya no ma ne mba for the sa once sisi a now mo bi ekwa ni kwa Nanto de hye no se nananom se nipa obo ni din na wonim no onhwe se ono a ye nto so fi Ujofo esempa o. Anyi esempa bi. Ade ya na empanyifo e ka se bi se bidie a ye friend bi. Ade ya fa so nsi etirase. Yanka sa nyam na mkohia. Bidie minana na eno no. Ani ba mi se ni ogina we bi nya ne sakra ka me. Kami mi sa no. Sei. Ade ya fa efe. Ade ya fa bia efe. Naso nkabe. Ewu se mi ko busa no. Mi musa ne sei. Ehwe na woni ne bobre a ebe yi. Ade bia e wasa su ade ni ya be yi. Kami nya ne sa. Ja. Odo yo ma show. Bejo bonana. Kantan krechi. Ofina bankura na other mama umswe. Senior nana eluwa ebi. Piao, Nana Imota. E cha wi ya. That's it. No peso ohun se. Idi na obo ye no. Oba fe fi we na we. Ti ba cho. E onu ana. No peso ye meta ochi. Na ye nsem. Nana ne me penu. Said you me na kan ye obey ya ogina ho yi me pese me bo atwinchen ni No. Chimbe me.
say ene ahofe no ayeso When I tell you, who are one and some Madia, what you go, Minane, the Pamucho, Obama. I'm only a much your Baba Condana. Sigapa. Wada Roma. Agro ni fa no. E di some radio. Messi actually Junior. Na papa. Na cha we ya kwan. Ona wo me kuru. Papa ya na haso fe na ambra. Body three. Nana imota. Ni abetri no. Uni no. We are fine. Papa no uni no. Project, please, that's the age. I'm not going to manage to go shut up when I'm talking to you, then you are talking to me. Papa, I don't know if you are buy and and Penisi so for 2 points. Maybe person me no go 2 points na me bisa say oni mu no. Na wo bi anu di odi twa to say Santika sa obi ka pa na tire say eye pa. Sabre ide. Papa wo ba wa. Ema semna fi papa nu. Man se focus so pusa. Noa asin uba no. Pusa no. So ya no. Papa, na se. That's it, yeah, man. Eja wada Roma, eja trans.
Dada, me pacho, ai, munji nina. What's your voice? Dada, me pacho, ai, someone jenny na ubia. Kuro bi wa santimam ni din de ye. Na so said your mom ti kuro mo si bodin na se ni awo e bodi pa e bi o mako e bodi. Wa ko se. The sanity ni aba na ba. Papa tuna num press ebusa no. Asema odi twa to no se ya anya ye nyina beda ha. Ya se em bese e beda ha. Ya bre. Tata se kusuno ebi na nkwan so a eko ebu akwa atra se paase mpo. Ya de ne ba beda. The sanity said ye eye me papa kasa na me nua ba agia tum no. Di kaka se mpanyin se sie ne ka na wugya bie no. Nti we de ya aseda na me di si so na to na nanom se wade fe a omudi agba yi na me nua ba yi so ba ye aba na abagya tum no ye don wase Ayo eduma na wa ye no. Ayo eduma ni simple. Abusia ndi kan eda wase na wa na to so na epanyifo wase bia o muka romantic father wase bia no na wa ka se bi se obiri pantampram ye wini na mpanyifo je di ni sa ye busie nyina na bekoma e betima go feso ye shasi ye ba ye keka munya ye o de na minimum se ka mo komni asapo de so de asapo na ni se o eye se e ase ni abi bo mo ase rango mpe ana ko sabre ko na na di ma ko do ya adaluma na bebre wa wura mu a ya se bebre be isi o tuma nhwe bebre ya ira na ko ye ba na minim se ne wote minimum pa wo de minim se ne ya wote nti ho ne wo ya de pa tira mi se wo bebo ye kabra but wo hu sa mo komi asafo de e ba mo pe nti wo ntimi amo ye ka wo ya de pa ti bio da chopa kesi be si so sa de mo fa ma ya ma me ti ko ma de ni ya ti ase so nchira mo pa no mi ama ko ma so ade fa ma e wo mpo ade fa fa wo ya kwan ina wani prensa osna to pedim prensa this wa mo prensa mo de no mo ti akonya sa no kai wo de wa ante ti e wo sa de mo ye no e de ma sa ni bia no bia ona no se de ye yo sikapa ye busua o ba yo se omo da ase a ensa na ase de aye bebrebe o be da ase adase ne mo bakra yi de omo da ase ansane ato aso se masom bia na no so adaro ma ya som ye to aso sikapa adaro ma epuru bebia aduro no papa wofa nana na se buso panyina obesere awade no no yam ma nipa kwanya du se ebe yi na che ta ubia wo se sie ya eno no adi ne de ona ko hye ne sa no na ma ye eja obeta edehie echi no aja wo no be se aware ne dia de ade ama edehie na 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 to ka sorry na ba de na ro so apeni
Chacha wa na to chacha ni fama. Sino kasi na to go. Ye ekono. Adaroma. Isuano. Odi ka kase. Sebi ebru, sebi son. Ibesi. See this in every my. And if you want to what you say. Yes, so sanity. Let's was. Afọ Obansa, Lefanima. That's in Pia Officer who has a Pia one, Pia one. Second Timua, special one, Lefanima. Now on Fama division. Você vai can more than can I say? What's you? That's it. Send your work out. Just a video of your office. Yeah, out to see how to say, Minna, and you one and Fano. Your work out. Your bed is and put I am what? Yes, there be there. Communion in a bin. I drop a home for you in a bin. I drop a home for you. Communion in a bin. Tia, Nana. Ebusia Adaroma, best remo. Se say a fan I do so no. Ese ka eyene papa. Eyene papa. What tower in the Chia General. When you say a code, ye this year. Eye, se we ask you bit of an assault. That's what in Oshaman, Miss Way asked Oshaman himself. You met me, Samuel, what did be out to my papa, but way asked. It's Samuel, guess it to me, you know, if he had no call a bearman and not a pass to the Fugaka. Now, honey, shop. If your money house a friend, branch of banana, now a big dinner, and your hand as a good dinner, as a body machine in some more, maybe our team. To Miss Samuel, so many Musu and Yay, Wapayo. Me and Fanny are Hanisha, I don't remember. And I don't remember, sorry, Kaka. What about Papa? Therefore, Piao. She can't win your moon foul. No one about allow him to live about you. Obano wafu papa ene wofa ene abusua nyina se emesre ananom ene otwedi ampo aya abusua agi atro so obano di na ma ene ma asane ya papa kene papa se ade a wo mpe ekom se bede no ekom ne mienu nyina esoro kom efokom amane ne no afi wadawro mahwe kutwa bia na nani ho kutwa bia na ne nsa ema ebire bi ba adwa na kutwa ye wontimi nkanti asepa bibi ne tin anchemba eno de ebro yakobo no papase yemfa no ma akosa twedi ampo enhyira so ya muye bia enye yi rabi ma yi ni adoye eni mo kra amen enkuni die emra ya muye bia nye nkuni
Emma bebre so mra emma no so nya me pa. Monkotum bedi. Mase. Ela mo so ato mo so bedi. Bedi de ye obi a. Yo. Ajo papa ho ofa do. Se de afide metimi. So se. Okay. Rapture. DJ, what did I got to say? Hi, Rich. Abranteɛ kojo asɔrebedi akɔgyina. Patrol ni pizza. Onyankopɔn agya no ɔba no ne wɔn nkɔnkɔn no de mu. Amen. Eba mtwa ye bomba ye. Yada wasi. Ye wadi waya ama ye eye friend. Je adwumadie so utumi nti. Awurade ani je ade hyɛse ma ye friend ni. Ye de nyame nyina ba ma. What nti. Amen. Hey, tu vois ça y a quoi? Hey, I don't know for Mike, man in casa. Ojo asari. Hey, tu vois ça y a quoi? Eye me do ide pra. Eye me to ye. Rich perform. Papa mo. Bonimu. Apomodimu. Yadiemu. Kuniemu. Sikemu. Nana agweche nenu. Nama krokro. Nama ne watsena. Ekusi se. Wu ebetete yete. Ensamosho. Me ajuacha. Me fawo kwajo asori bedi akujima. Eye me dokunu prekope. Efri na ekwe. Papa mu. Boni mu. Yade mu. Apomudi mu. Ohie mu. Sika mu. Kwajo asori bedi akujima. Medo. Ama krokro. Na me ne watena. Akosi se. Owo betete ente. Ebo paye kawa no so. Orpafo no wasafo badi yesu ebo paye ere kai enu yesu mogya me nam sei nipa ne ye nti. Paye mo se awrade se fuso bi wo kai hu a. Na bugama yesu mogya no da wo mo se. Nam kawa yesu ma odone nti asene nkabom sonko. Ene wo hira eni awade achi. Bera wase se wotie me. Ewo Jesus Christ diri mu nti. Amen. So a sister for Penyiba Koba, Mr. Omaha, Madaroma. I believe. I can fly. Also from Bajabra. How old are you? Nana Adjoa Chisaka way. Eye odo ene nukredi ho ensanchwene ho. Ewo Onyankopon agya no. Oba no. Ene hu kronkron. Amen. Anka, you take picture, anka. Boy, try me. Enko. Yeah.
Mr. Mo, be a pack camera. Kwajo Asari Bedi Akujima. Jesa Kawai. Eya Odoni no Credio Hon Century. Ewo meni wa warium. Ewo Nyakopo Ejam. Obano. Eno konkro didi. Ego. What do you say block? Mo, there be abla. What's that? There be abla. Okay, Bema Osofu Yima, Ejina Osofu, I believe, Osofu Fadiaba, and name now of Empire. Ebradia Oyekese, Adinina Sutunfu, Wa Utun Sugu Asasa so Emanaso Ababa. Jesus Asadani Aye and Kauti. I want to be Peja Wakua and Wafran Ebowim. Mr. Utumi and Obambo said Yakese our diem. And you pony be a basha our dear ye fra edino. As so one be a betia was and ye see a son. Yakawon pom Onyami Eja, Onyami Oba, Onyami Kokrono demo. Euradema Ombewo and Fawon and Fawon Banafa, who dear Emrenichi Embra, Sikamra, and we used to demo. Amen. Okay, very much. The last thing I said, Mbebun to you. First step, so the one so your bumpire, your bumpire when you go on a Jano Bano, they won't go from the table. Amen. When you go on a Jano or Bano, they won't go on in Sham. Oh, Mom Hobine. Oh, Mamma Quanchre. A radi Asian Adamahunano and Muso. Namabu Matna Asumjimu. Na ewieno one am the mobile hoso enyankwa eni ewie amen ya bompae nyankopon therefore kronkron wa wo chire busuan kronkron yes so sati wanim e chire wo mayi a enei waka ho abu madane owura na owura yire bedi akon o ma wo kuto na ase enedai e wo hasisi yi hwe wo chire gu won so na o mobro hu nti ma won de ehia wo nyina e bom pa yese fa chade a eyemma ehira wo amen fa hira won kabo mu yiso na ma watimi atete mofra wo de bedum won no na wanyini abeye wo nkoa ene wo mfuna dum won ma won fa no kredie entenase na wonye hira ene awragikire ema won ho na wonya won donimu enigi a emfie dodo entumi entity mu ana ense no onyankopon ti asefo a wote aseda wonu onyankopon ya wodo yen we otumfo a woje nkwa je omai efri amane nyina mu na wi ase mu adanada ne mu no onkoso nya ba ko wo mu bua wono na wo hawo ne amane ama won do na no anjo na won gidi ehihim anase ahunya ama obi anto ne ho na hokafo ase ana ne re emfri se waka won ho abom e wabrabogro mu yesre obi on se fa wosuru nyansa ne ahodi ehye wo ma na afitine mu abrabodin din mu mpo no wanya boasto a ehia na watumi abon ho modin atimi atena se amafra wona modom so afra wo no aware kronkron mu na won kwan wie no
esan sɛ wahyɛ wɔ nimonyam ɛwɔ asase so na wawie wɔn no mmirika tu enti wafrɛ wɔn no mɔsoro ɛfrɛ no mu ɛhɔ ɛna wɔdɔ no bɛwie pɛyɛ ɛwɔ Kristo Yesu din mu amen afei awurade a adeɛ nyinaa firi no no ɔmfiri n'adom mu na ɔnhyira mo ɔma mo ɔdɔ a ɛmu oduro ɔma mo ani ɛnka mo anim sɛ ɔdaadaafo bi mmane ɛfrɛfrɛ kyire nkwanta so aba mo ntɛm abɛsɛe mo ntɛm asomdwe a sɛ ɔyɛ ɔbaa ne dɔhunu no nte nkɔ sɛ ɔyɛ bɛrima a ne dɔhunu no nte nkɔ awurade mabrɛ bi a ɔbɛdi ahyia bi a ɔmo bɛhunu ɔmo anim bia no ɔdɔ ne asomdwe ɛbɛma wɔ nyinkyerɛ ɛwɔ Kristo Yesu mogya mu mesrɛ sɛ di wɔn kan na kyerɛ wɔn nom kwan di wɔn nom akyi na bɔ wɔn ho ban di wɔn nkyɛn mu wɔn nkyɛn mu ɔmmerɛ yɛ mu no wapagya wɔn asi wɔn nam wɔn so sɛ dɔmbarima firi wo dɔm mu de hyira wɔn no ma yɛ Onyankopɔn agya no ɔba no ne wɔn nkɔnkɔn no dan mu amen abusuafoɔ esan sɛ abusua te aseɛ na ɔmapene soɔ na aware ayɛ aware nti mene asɔfoɔ a ɔmo gyina ha amen me a wahyɛ besɔfoɔ mu a ama Ghana Baptist Convention mene so the same thing mene nyinaa wɔ the same Reverend Freeman yɛ Baptist asɔfoɔ ɛne masɔfoɔ mpanyimfoɔ a moka me ho a bafoɔ ne Zak yɛde awadeɛ yi ɛkyerɛ Onyankopɔn agya na ɔba no ne wɔn nkɔnkɔn no dan mu amen ewiase nyinaa nte sɛ deɛ Awurade aka abɔ mu no ɛnsɛ sɛ onipa dasani biara tete amen you may kiss your bride Move,